addition me firm one na me mama who say bi ade bi bu a e ko ni bi amane akwanso ya simple say ko the crèche separate say bi e bi shi na Asante amane akwanso find out and then you get nomination and I say my point ama bia na this year bi you full so this year bia ofa that's what say so e ma ne yi bia e ma point na ma tena se ma dikato and shey no say no e fie bia no obi e dia konya me shey obi a se fie no ko tena se ka se nipa mi ni ba this year bia wa Asante ma full so obi a konya ni yi o point that Asante amane akwanso ye any line of succession ya konya enye rotate any line of succession say any way na we dey kodi any crown prince e wa Asante amane akwanso eti this year bia see ya won nne o prince osra amane akwanso see ya won nura o prince esra amane akwanso em say ye beti o tu for kasa ya konya mo adihye na tere Asante Manso TV yesom sompa Yemo bibia akwaba edeba Asante Manso TV dane da nyina yesom sompa enne baby amedemabo ere eye Asante Mampon ahanum se eye amani ampon dwetedwa ahemfie ena medewo ababe piemu ewa hanum se yenyina yenim ebra kakra ni bridge kese a ebo Asante Mampon na metremu a Asante manyina Ghana eni ewiase afana nyina yenyina yenim se eye bretuo piesie awisi nyina eja Mampon kontonchi eboa ehi ekuma eye dasebre osai bonso a otoso mienu yenyina yenim se yenana efra ne ntuma ewo ne tintimu mechra na wato nananom ewo ensiedo nsem wenyina ebaaye no yemwura otekokoso ehwe etenase ekatre obia nananom ema yenyina yete ye ho asese yenye enema ententem efri se eye dwetedwa na edaho no sebi enye akonya ketwa na ya twentwen eso ampa nananom ede ose eye oyo yaye bibia dotiye no yede akwakogu ama bibia awie peye yenyina yenim se eye Asante Mai Traditional Council ene Kumase Council nyina no yenwura etu ne nan ede sifom eka se enam de asininti no yentimi enye atenase bia enche ena obi editum nenso eye Mampon nana ejakoma difie Mamponhema ekọ ho no mo ne nananom a omo atenankonwa ekọ ho ekoye amamre ene amane se de bibia ebetimi awie peye ewo abraye nana ede eto ho de ma yen se yemfa enye dasebre eye ene bibia yenyina yenim se akonwa enso etode a na chese adehye wo bibia wodi akonwa na eyeye no ekwan eda ho se nipa no nso eba ebesere eti de koso ewo eye menhye fikesie mu a yenwura ema eho kwan se de ohema embie ekwan emfa entumu na adehye bia wodi akonwa na eyeye no womra na womesere akonwa no wei ene nam so ama eye ene dai osana abosome ne da etoso eye enum ene eye eda benada ewo eye afimpino ene aduonu enum yimu ye nana eye nana ajakema defie a otoso mienu eye Asante Mamponhema ema ye nyina yete ye ho ase oto ne nsa ede frɛ eye adehye a omo ewo Mamponhe nyina eno ena ama ene dai eba be piemu ewo ahanum sei nominations de yenim se obebi atum na mmom edien ena ebe koso ewo eye Mampon ahemfie ha ena yaba bedru ahanum sei Asante Manso TV ye wo hanum sei de komu bia no ye de ebeba abesom mu enti se sei de jebre na de machi na ye mo emfa enwura emu Mamponhema atrás uma registra to cada so to zafre na na se ne so duba kwa bishawo adama na no fa na ebuka adama na no enti bani bisema ti a so zafre yo I imagine as here Emma Mamponhema any addition now. I'm saying preach away ya kabiashi. If you are there 2 years no nanya dia ye ni ehwe kwan nanso se na ye kan duma kuma no nim se ne o share ne niam nyina. Se we e kwa ya da so be fa ko ye. Any preach away ye ni e hu hye ya. Ani nyina ko ye kutu. Say require say amania paso that's a very or well journal. Yes, it would be any different say
amanya kwanso se be nifura na se be no me nchi no na ho che ira ma ye be ni na ebi na watwe da no na ye ko ye osama ye kwan se be na watwe ni nsa ye family yes na megina we so ada Mamponhema ni nasi traditional council no Mamponhema for adihye Mamponhene na siga na kono se biche ke se boy oba nyobi anie enkan kan adihye ye no boy na ye ti asiga na kono bia na hema se odamu nyina asi hwe biche e be boy ye na ye hwe kwan na nanano mo boa mo ho boa ma boso ede ta na hema achi emo ye ntote ye bibia esiye na chire asundue nko a na wo no ayi ma se odamu nyina ase na ma ye kon so ye bia ye wo kwan ye fa so ye nye de pe na ye ene wi ase befe de to bia fu se bia social media ti ye na de ye no no de obi anti ni so kwa ne mo no ye Asante fo ne akai be bia wo ne akai be fu ne akai amane ase me wo ka enyo ma ye ti se Mamponhene se me wo ka no preach bia amane kwa so Asante ne da na se ka ewi ana da Asante na se na eche tutu ye bia wo ha ya no da mafato wo nsa sira na ayi ma ase no si ye da se bre me dot ye we ye na adehye na nanom pi na tutu se na ade na ya ye kama ewi na ye nya ye na ase ayi ma se entesa Asante eyoman Asante so omo to omo bo ase e na omo kekere enwene Asante entisi ye se awi na ese ye kọ Asante wura ho ye otumfo na ye de ne na ase ekoma no na ye de traditional council fo national churches yo e de obia de ofata bia e de koma no enu nti e na bebre na mo hwa ba na ma ye na ese ye kọ do otumfo ase ti ye wie I must say, if I do an insect, there's so big the traditional council, so I see a mammo. They say, what in an ass here we are, the dear children, not feel there, or no more call out to near whom sending a bayer, Nancy, I can so. Tonight, I say, the Gunyaka here, at the Munina, and I know more about so. At this year, Motanachi, and my year, that's it was able to be way, you know. I must say. Ojina kunya kese ade jamu nyina ase titira me frɛ mo na no sebe na ye wa Asante ne frɛ ye wa Asante na ni ka ka ya Mamponya kwa sebe a second moment shey me ntimi fa me pɛ en ka sebe me sha Mamponya ye ko sebe me de nyesa ne de tse ti amane kwa so ye na ye BBC era o ma ye hye se amane kwa se kwan da ho ti me fra de hye na officially catch up se se me Mamponhene o ko de preach amona no abeda I must say mama Asante sani Asante amane etie no ye ni wie no ye nim sani na Mamponhene ana Mamponhene ni dibia etie Asante na Mamponhene ene to so mienu eti na ese ye de bibia toto na akwa mu ehwe se chima tombia emma ne kunyasie ana ne bibia eho enti ye we ye no na Mamponhema ema ye kọ otumfo ho no ye nyina nananum edi akire kọ ye nyina te se ne otumfo ka no o se na ahema enkotena se onno no onim na de hye no on friend na de hye nyina na on fa nto omo anim eso obi de na de srede ebeba na ode abesi na ahema so I must say ti oto nsa frɛ ye no ene se ene Oda. The church here be your convention to your cry no to be a biat. To get one way on na me dase. Amane kwa so na dey Friday share na. Mpanyin for dem ne ma bi. Na ade share me firm one na me no ma se bi. Ade bi bu a e ko ni bi.
amane akwanso la simple research for the crèche ene oni ho sepata se bi bishop na Asante amane akwanso kwan da ene mi be nomination na se me makwan ama bia na this year bi yo fu so bi bia ofa that's what say so e ma ne yi bia e makwan na matina se ma di kanto e je ne say ne efie bie no obi adi akonya me hye obi a se fie no kwatina se ka se nipa mi ni ba this year bia wa ma Asante ma fu so obi akonya ni bi e kwan da ho o ti be se enu ya number 1 akasa ni show bia se efie bi o ha nipa ba ko efie bi o ni nipa mi Asante amane akwanso ye ni line of succession ya konya enye rotator ye ni line of succession say ye ni we di na we dey ko di ye ni crown prince e wa Asante amane akwanso bi a problem it is say stream me they stand to be corrected e what dey bi o mo wan hye say efie na e ko na ba iti ye ni dey akonya ya ma ne so na ewi ni mo dey ko na be kasa ene be ani ewi iti ihye bia si ya woni nne o kan so sra amane akwa si ya woni nura o kan se esra amane akwa ko ni em se ye beti o tu fo kasa ya konya no ade hye na tere Mamponhene wo ye menya phone calls be menya bi wo yendi o se na na mu fuga na ko tena ho majo ma wa otu menya bi wo Volta region bi refi ko na kasa o mo se ya de hye ni bi na ko tena ya de hye wo tase fo ne bi wo adonju me fra o mo so tinya ko me ye kwa ni iti amane akwanso yo full so sepata bia amane kwan wo o ti bese nti se ni be nam se e bo ha na wanti a me was when I watch pen na se bi ma ye se ye hia de hia bo ha na wanti nti ye ma kwan ye ma na watch mi nu de wanti no ka kire wo mi ye ma na watch mi nu enye me na me kire wo se ni sisire akona e wo akona kesi esi so se wo ye de hia o ma ko na wo ni kwan abafa so asra akona oda ma ni ma be ye wo Asante amane akwanso ye kwan ye fa so a ye sira ko was kosra ko ko dwa to be now da besi obi so apani so na sa bi yo da me ma na watch mi mu register ka calendar ma me ma na watch mi bu na watch mi na kesa ye wia akosige na e dey to so du wo hwe that means ade adwa da no let na se adwa to ade adwa da no meje e bana da meje kwada meje ya wada meje na me ewie na na mo kasa kire me ada o wie se na to aso se me to aso de mo e bon pa ye se na wo twi me ni obi ti be bi kura na through media and social media or better say be nomination the person limit obi I will not take anybody's right away from them. I want to do that. You also any share bia no so se pata no so se ko ya kana it's more big can be for children Martin send me na ya we pani a on fa nsem onye ma ontie ma onye matemati that's not how I do it me ti be pray ya na me de hu bia so be de shia o musa asem na se be bu wodi to akono na me ya order o kasa order ye me jina so aka media wa me see me restrict you so we de shia o ma ko na se be amani akwanso ye kwan ye fa so yi se be if you are of sound mind and about just about the so long as what you that want to pray that would be strong. Now 2 weeks. You are not said you want it. Who are going to and Ghana. We have to for and I'm saying your poor Nesabia Sebu. You near day of curiosity and tear poor question. It's even if I was up for where you might for what should come as a sweet. Remember, I send up it's officially and then they be a nomination. Ye bi kai ye bi clear for benefit ye be customer and ye bi akoma ye bi papa ise ye bi and they say ne ya ma po ye man ye say no adako ye to so mi man ye pan so ye bi ma mu say e point that one obi o wa de say bi bia on fa man ye pan so no be say na mo na watch me no madam na o de bo abo ade adu ada we so ba adu ada na 18 that 18 yes it's 18 madam ade adu ada let's not say e will be free e bo do ba ko ada matrasi
and I'm going to put it on the you tell me because I want to be able to find one. If some wish I would was I want to care about Bruna. Yes, it's a do about one of my tasks. The board no need one for there be for nothing. Nothing meant that your mother will be it's not. And I'm mad this year. I'm on Mamponhema. Said, "Ne, fine about the dow." Said, "This year be or sefata." Say, or fat, Mamponhene, it's to a man ye, or say a panda ho. This year, no, the betting I saw. So, my say, I tread. The dear be a year, Yamunina, Boa, Unimobia, over to me out of South Friend. Now, 2 for a man, I watch it. No, Srema, I watch me. Say, Monfa, NCSC, now ye did. I was there, oh, yeah, you do, yeah. Nedradano, or better FTM now, what J. I decided, it is said that I am my eyes, Timoko, Mofa to Mutri. Now, Monco sees him home. Now, Montu and Amoa, the fata. See, Asante Amania, send a Sri Pugnano, and you are not an adventure. 18 Momo Modi, Samu Bay Yeno. Send ya Asante Amania SC na bibia aye kama ose duada benada ukuada yawada na waje adesredi awie na ni fiada ne memenda no wagotie di abrewa nso ebeka a kire mo etimada ma abu mo hwɛ sɛ mo be mu bibia tientie mu se na na ma see, don't do pepe. Duba, Musimu don't do a mother baby Duba. We are late, I have an air to prove. I took Prunes. Duba, Duba, Ecosi, no me. Now, more am I ready to say, move out there, put them at this idea banner. Now, my share, I will not him. I don't know about my mother. The rest of the car actually say, let's not see them here for Cuba. I will see him. Why would he? What is it? What is it? What do you have to go back? You know, so catch it. You got to have a time when I'm business. Said the year, I also said you or Suma. Time of any best family background. And yes, I will watch a good ya, moving Amaka, we are what you already got to do. To be everybody being individual. It's Madame, I say, something in the sense of imagine, Miss Maya is imagining. It's a that's a point if you are and I bet you next time. I must say, Yawadano, you do on Mama Swat. Madame, we ended up from but the person in Kansas said that. Mamponhema said that. They only me prepare me. They are anti Mamponhema and it's through social media. Yeah. Me, come and say because I knew it. I mean, news me person who the right to say. I sit down and bring out the share of Mamponhema. When I'm fast, so they are from watching that. And I said, you'll be a suit and so a toy. I said, that could be your better. I mean, shut. You see anything in this? Even Mr. I said, we are more. I said, that about price is all my money. I said, I'm going to make it. I mean, shut. I'm boy. You are one year, a man. Mampo, three, a brand new Mampo, a new brand so. No more Mamponhema, my son, where fellow Nino, and so Zadan or Barber said, I'm a boy, mother to one. I must order, I must say. Or the Judian Paul, you should answer Nina, you should have Munina, I don't must go to them. It's a woman. Narano, Madame, Sunday, I must say, what's it? Yo, I'm a 9 months, pass over some. Best any day question on myself. I'm say
me papa dane to ho no yeti committee a me na me ye planning committee chairman na ye ne mpanyimfo wa nyina ye adwuma yie na say ye wie yie no ye ntimi enhia biem sei emfa kakra ye nya ene ka ye boy ento mpanyimfo ne nana himani ti bese me fa kwan so na me sro se kwan wo ho a crutch na oda ye finance na ano no otu kwan ana me anga se wie yie so me ho dodo me kakra ye ntimi enhia ti nne no yakeka ni masi ani mpanyimfo nyina ehye wa haide wadaroma so ma ye kwan a nka wie yi tama de be ma ye no me pese mpanyimfo no ye be hia wo e wo fie na ye de akontabuo bi a kakra ye nya ye ne akontabuo se de ko e bi ato woni wo mpanyimfo nyina wadaroma se kwanda ho dia na wadaroma se de ba esi se ndie no ye ma ne hwe plan CC bia ne mpanyimfo no ye CC na yubi ye no so no ontimi nya adaje ne mpanyimfo no hia emfa kontabuo ene aho se bi na emeto wani no ankasa na wonti abo ena krachi na no hwe atwetwe ni wezu no so wada ma oti a ne nechi kaka na wonya ntse waka eti wada roma saka obema pan ya saka ani okija omu a na o hye no egre se bisi oni penofo nyina sa be hia wa wada ma obeye no mo ade fie kontabuo na beto Come on, say one now. That's a blue. No, I'm sorry. When you're sorry. Come the crowd, what's on you? Abusuafo ene baabi a ye bepie eye Asante Mampon eye amani ampon dwetedwa ahemfie na ene de ye ba ebepie mu ewo ahanum sei ye nyina ye nimbriche kese a ebo Asante man ene Asante Mampon eye da sebre osebonsu a otoso mienu enya ne baabi ekoye na efra ne ntima ewo ne tintimu ye nwura ehwe ema ye de bibia egu akwan mu eye ne tenten se de be ya bibia betimi akoboko efrise eye Mampon akonya no enye akonya ketwa enti enne a eye eda bnada osana bosome ne da etoso enum yi eye nana hema eye nana ejakma difie a otoso mienu Asante Mampon hema eto ne nsa ede efre ye nyina adehye a omo ewo eye Mampon krom hanum sei omo ye nyina yete ye ho ase se woni kro no ewo enkomo etwetwe mechema na meka eye adehye na ankasa ye ba ye nana etna ase wode nema bebre na egu akwemu ede emanye edi kan wode aseda a eni kabia ede ma wo bibia ne titiri ye nwura Asante man nyina nwura otumfo say tutu a wotoso mienu ode aseda eni kabia ede ma ye nwura ode ema nananom a omobo aboso ehwe ye ma bibia eye kama adehye a omo nso ehwe ma bibia etimi ekọ boko ewo eyeyi ase na woto aso ne titiri pa ene omo aye nyina ye behye mu ewo ahanum sei no ene se eye bretu akonwa no enye akonwa ketwa meka na mechiremu ewo eye Mampon hanum sei nyina ye nim se eye bretu ade na edi akonwa enti ene ye nana ema ye nyina yete ye ho asese akonwa no obia edi bia eyeye efrise Mampon akonwa no etre pa etre papa enti ene de broni beka se wobie nominations ede atum ni nyina ene se wobia wodi akonwa na eyeye no ye nana se wobie ekwan no atumu ye ko Asante man traditional council no ye nwura eka bebre na ye nana enso ede ose aye oyo enti ene de ya ofre ye de na chese nomination ena wobie ede atum enti wobia wo ye de hye wobia wo firi sa akonwa no wodi bia eyeye no ekwan eda ho se enipa no ebesre akonwa no ebi na oba na chese nipa odi dwanto kwakosi ne so no ene de keka ho nyina no na afei de waye ama bibia aye boko enti no eya aseda ena ye nana jakoma difie edema wo bibia Asante man mu wo bia wo fira chichi de bencheye ebaaye ebeda ebeka ho ema bibia etimi ye kama ewo dasebre eye ase na wahyese adehye bia wo bia akonwa no wo feel so wo dibia eye no unrestricted wo bia ekwan eda ho nom ekwan eda ho enti no wahye ama ye nyina ye
hu se nyame ya adoma akwaside a edi yanimu yi akwaside a edi yanimu efiri ne juada so ye wie akwaside na efiri ne juada so edukosi ne ya wada so no na kyese eye enafua nan ye nana ebetena se ewo ono ani fie na afei de wa opese wo ba ebesere akonwa no bia no ekwan da ho se wo beba aba besere akonwa no se de odi kan ye no all my restrictions bia wontete obia fa ahudie so wa ufiri sa akonwa no di bia ye no wa bia mu ede ato ho enti enafua nan na wa hye no ede efiri ne juada so eye osana bosome a ye wom ya ne da etoso du nwotwe ede kosi eye aduonu baako ne de ye nana ebetena se ewo eye wo no ankasa ne fie na kyese wa opese wo ba besere akonwa no wonso ekwan da ho a obetimi aba saa enafo nyina ye nana betena se eye abra abo eye du baako ede kosi ni no mienu eso na ye nana apeja ni mu mekire anapa du baako ede kosi awia no mienu eso na ye nana apeja ni mu obeye ne saa nafua nan obeye ne saa nafua nan na kyese de ewo eho eno no enti ene de bepie mu wa hanum se ya na de yenwura eka kire ye na ejakuma difie se bibia ewo se wohwe woye wonfa nema engu akwan mu no bibia ebetimi akoboko ede ama yensa pepepe enti ene de ye nana ebai adehye a omudi akonwa na yeye no to omonsa ede frɛ eye mampon adehye nyina bretuo dehye a wudi akonwa na yeye no ye nana eto ne nsa ede frɛ wombia enti ekwan no eda ho se de broni beka no nominations no ye bie ede atumu enti no se de medi kan no nyame ya adoma ye di akwaside a wo yanim ewia na juwada so ede kosi ne yawada so no ye nana betena se ewo ne fie na wo apese obesre akonwa no wonso watimi aba abesre akonwa no abusia for sede anapa na mebae medi kan kire mu kire mo no eye amani ampon dwetedwa ahemfie na ye nyina yeda so ewo ye wura eye ahemfie ho ye nyina yete mede de ebekoso nyina eto wanimu na ye hwa ye nana ama yate ye ho asese nyame ye adoma wabie nominations no ede atum enti nyame ye adoma kwaside ya ewo yanim ye yi etwamu a ne juada ekosi ne yawada so na mekiremu a eye osana bosome ne da etoso eye du nwotwe edukosi ni du na duonu baako so no de ye nana ebetena se na ensema ye nana eka ye ni nyina ye tie ni nsemu a waka bibia na so baako bi ewo mu a wo se enye wono na eba be kire saa de ne de na wo kan ne se dwantoa enye wono na wo ba be kire se de yesi ekọ dwatoa enti so ba besra akonwa na enye ono na oba becho ede ekura na dwatoa no esi etie adenti na ye nana se enye ono na ebeba abekire ye menya eye teacher kantanka ewo ahanum se teacher kantanka de ye nyina ye nim se oye monarchical historian na afei so pedagogist what you say aha enti se say de menya no ewo ahanum se ntremu bia ewo honum a ewo se wode eto yanim no jebre na yentie de owo edemayen teacher me ma wakwa Asante my TV. Mejide se nyame adom bibia aboko. Teacher, na ye nyina na ye wo eye ahemfie mu honom. Na ye na enkasa ye mu no, waka bibia amana to asomu. Na de wose wo no de enyo no na ba kire, wo ba besre akonwa no, enyo no ba kire wo. Se de yesi kọ dwanto. Adenti ne na kasa na dwanto ne krampo. Sen na esi etie. Yo dwanto e kano. Yesa kana se o sere akonwa na o sere akonwa no wo angasa wo mba se o sere akonwa no wo kope ohene eze akonwa da ho no ye omanhene akonwa enti ensen so gro atipan enti so omanhene akonwa na wo sere dia ko omanhene bi o ya o Asante ma ho na ko ka kire ne se akonwa na abeda ho no wo ye dehye na wo pe sa akonwa na enti oni wanim enko ohima ho ohima nso na yesere akonwa no firi no ho endi omayene ne di wanim kwa wo kwa wo de nsa ene boamu ade sa ade we nyo no na wo be kire wo esese wo hu endi wo ba na waje obia wo ye de hye wo mamponde wa ba mu wo se nyama mpokra na wote na wote nyankonduri wote Everland baby a otie bia na se wo yo dehye nko ade a bra obaji wa watu na emom fa kwan a ye fa so esra akonwa no ene sen
ɛne sɛ wokɔhu ɔmanhene a ɔka Asantema ho na wode abɛto n'anim na wagye ɔgye a na afei wama ne ho bɛɛ nansa na nenum na ɔno ayi na ɔde abrɛ nkonnwasofoɔ sɛ ɔmo wɔ asɛm bi ɛwɔ no a enti mo ba na moyɛ ahanu kura ɔne nyɛ no ne hia no woyɛ de hyɛ nko ade abra saa na ɔka yo enti tie wabam wɔso obi a ɔyɛ de hyɛ biara fo ade srɛdeɛ ɛbra kodwatoa na fo ade srɛdeɛ ɛbra nti wo ba ɔman hene hɔ ɛno deɛ wanka me na meka sɛdeɛ ɛsi yɛ no aman hene asɛm ɛne yɛka nti aman hene ne aman hene ɛnyɛ sɛ bi a wokɔdwantoa president ɔnyɛ man hene ɔyɛ man hene koraa no nyɛ asante man mu man hene a ɛno nso so wɔyɛ asante man asɛm ne yɛka ɛno na ɔkyerɛ sɛ nananom nyɛ ɔna bɛkyerɛ mo obiara nim sɛdeɛ ɛsi yɛ no Teacher, meda wasi bebre se wakyerɛ mu ama yɛnyina yɛhu. Na yɛnana ɛkasa no ɔsan ma yɛte ho ase sɛ bretu akonnwa no ebi mo efiri Volta region na asefo yɛde nka enim sɛ nka yɛ Asanteman mu hanko a ne ba ne sen ɛna ebi mu nchi efiri sɛ de odi kan bobɔ kro ni bi kwanti ɛba ne sen de ebi mu nchi efifiri ɛhɔ no. Yo unso kan ama ekopie sɛ bi kra afiri srem. Oba na okyerɛ wo nchi na ehu sampa asɛm na wo ka no ɛte saade a na agye waka ho enti wɔ se wagye ebinum a mo firi srem ebinum a mo firi ayi efrɛ ne sɛ Volta region anwonamam ne de keka ho nyinaa wɔ se obi amra nti ebi kura behu ndada ama na pene so agye wɔ mo enti enye nwanwa ebi sɛ Mampon na ɔmo yɛ akofo nti ɔmo ko duro akyiri baabi a wɔbɛko aduro bi a nso duro hɔ ɛtɔra bi a wogya wade hyɛ bi wɔ hɔ so ɔmo hwɛ akyiri nti ɔno nyinaa nso ɔmo kae wɔ mo nti na kyerɛ sɛ ɔmo nyerae nti ɔmo ahwete nti ɔka kora ɔka sɛ Ɔsantehene ɛkan ɛwɔ dwom sɛ Mampon bretuo no mo atre ekwa chiri nti ono nso agitum saa but teacher asana mejai wo ama wako no dane dan nyina nkofo ate se eye dwetedwai enya konwa ketwa ye nyina yenim se eye second in command yenwura eni honom a eye Asante Mamponhene ena egina mu ehwe akyire yema Asante enti ye ho ase Ghana man nyina ne wiasa fa na nyina enti ye ho ase abakosema ewo dwetedwa ne ho eho te se boneto fa ma me na minja wo nakosisi a se bia nyaro agro bia ye di o wiase ba bia no yesi obi anya gold medal no free ha silver medal na what the gold no ba twi mu sika na what the silver no so ba ai twika sema eno nso ye dwetɛ enti sikadwa ni ho a dwetɛ ene wo ho dwetɛdwa ene wo sikadwa no ena Ɔsantehene edana bamu ohwɛ so ena dwetɛdwa no edi sikadwa na chie no Mamponhene ena ono nso ohwɛ so Mate teacher mate meda wase bebre sede na na ɛkan no nyame ya adom na ɛda no wiedura menim se nyina ye ba betwa ɛde ahyia mu ɛwɔ hanum se na de ɛkɔso bia no ye nyina ya hwɛ teacher meda wase se ye twen ɛbɛn wo nya bread man enso meda wase Opening kese maba ukrom enso meba wo akwaba ede aba Asanteman so TV ne jo so stronko na na ne de kwan so wudin ene wudi bre evem na odwa ntatia safo kantanka da sibi osebo nso nya ba bi kro ne wo fa sepa ne me timi ebretuo botase bretuo de hye kron na meda wase bebre enne ya ba bepie mu ewo eye amani ampon dwetedwa ahemfie ede ba pa ena ekoso ewo aha ene de obisa udi bisa enura ni na wotwe yeko otumfo otumfo ema ohima kwanse omra na ombeje dwatoa bia de hye bia de beba bete ba ya nso no na hima ajakuma du fie wa kansem ni nyina tiawa wo se ade hye no doso
ampa zo tumfo ka chenza ade hye ni mu atre enti no omma kwan mo bia mfa ne dwa to amra na Mamponhema so betra ase no obu nko behwe na chi na ampa wosi bia no bi okontuom na wonya maaye wonya ntese to asa ma ade hye na otwemienu so bia nko ya hoboa ba bi obia wo bia no yem mo na mane na otwemienu so no nyina obia wo se fata bia no ofana ne dwa to amra ti na ebehia ya na de esi no na medawase bebre mechidi se ye wo ahenie bebre ewo eye man Ghana mu hanum se ni wiase afa na nyina ye yi Asante de de eto nche nyina ye nim se Asante de ye mu etre na obemma me tofa kakra de afa sede bretuo akonwa no esitie ye wo nkofo bi pote se nkofo wei na bretuo akonwa no wo so wo mudi ana se wei di a na we ye di sen na esi etie na mo eni bisa bretuo akonwa no adishia edie no edoso but implempia no ka say de edabotazi bretuo efie ye wo babru bretuo ani o wakasi bretuo ani o kode krom bretuo but implempia no ka say ya mejina no ka say de da sibla na na sebo zo nyan baby kron ofiri botazi bretuo abusuam etino ese de meka de a Mamponhema so firi botazi bretuo adishia etina se bletufo ye wo botase ene da konwa na no sambe pimpim obi o kan obi a odi bia ye beti se ya de no ka say de ye botase bletu ade hye na da konwa na no se ye hwe ye nra ekọ ne kra echi no sen na niema esi aye ewo eye Mamponhema edika ansa na de sa eno beba ne yemfa abre a ye nana ede ahye se wo bia otimi babe opese obabe sre akonwa no ekwan da ho ebreben e na wo de hye ye da ben e na wo de hye ye ka say bia na obi antenti yenka na obi anso entimi NTV o de hye na otwimienu na otwimienu no so obu nkompon a kwasi ada 17th eye kwasi de no chi duada da ajakuma du fie na Mamponhema obetrase wotrase a eduada binada ukuada yawada obia o se fata bia se odi akunwa no wo so mfa ne dwa to amra yenra ekọ ne nkra echi sem ene niema esitie ewo Mamponhema bibia eda bokọ anasa mentime ho ase bi ewo honom wa ka se mama yemi de da se blede wo ya subduedi eto okọ ne kra echi na kakra no na nyame fa ne kra nsie na nan so enye no boko okọ ne kra echi no bibia nsie ade hye ne nyina obia na obia ntam eni asem bibia da ne kwan so boko a ti matiu makao bibia nsisa nti asundwe mu ana Mamponhema ye won minsa sa asundwe no a ebema ye di akọ akosi wo hena wo se fata se otra dasible enamu na medawase empempi no akonwa etose ya eya na fiefie mu ahemfie omomudi akonwa ni beyeye na ya na mentime ho ase esore ne de keka bebre ena Mamponhema yenwura ekọ ne nkrachi bibia eda so eye asumdwe se de odi kankan na wono de wo ya asumdwe hene asumdwe da so wo eye Asante Mamponhema no yemfa sa akonwa so na fa Asante man so TV na tu wona akonwa ababeda won fie a mentime ho ase wotimi maka ewo ho no yenhwe bibi na yenfa enkantre wom de mekane se Asante man de eye baako na yenyina so di ko wie otumfo etina se de otumfo so aka se na ni krom de won pe basabasa ni de ye no mesre se adehye ni nyina obia to do boase na de na yakuma di fie ne esi ankonwa anasi ahenfo no e de baba bia no obia som ni emfa sumdwe entra Mamponhema se de editi ene yayi na chese wo bia nso akonwa ato ewo ni kuromu a mentime ho ase wo no so omo so enya abotre sa wo bia akonwa to wo fie no akonwa to a adehye no bebrebe adehye no doso bet ba ko pe mpanifo se nyame ne si hene eti ba ko pe ne besi ne hene eti ba bia akonwa to bia na tiase matiu maka wo mu no wo mu nyina montumu no mu nyina ntai ba ko a abusuani nyina ne omani nyina begin atum na sundwe mra krum se asundwe na obi ahwe ewo ne krum ne mpuntuo ana yebeda wase bebre se yetwebe wonya abre edema bibia ebesa echeche no yebesa aba ona se bru me na botasa hene woni jamba chi hai ntimi da mo ase yes ya da wase Asante man so TV Asante man so TV me da mo ase bru se da wase
times are changing. Ghana mine, Mabusia penny me swans and pananam. Canina near Timo rim, near Sidan, we are not so much so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Asante Memu, Abedumie. I'm a dance boy, I am re, and chance I would draw a papa. I would do good dance with Madame Humi, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fee, roofing nerves, Nina, a dime, Eboniama, Adabov Company, Eddie Abebwaye, your office, Ankasa, Ewo, and overseas junction, and a baby, Jumekwe factory in Ankasa, one, in Fencia, ye ben moba asorono, and Marin feet say when him before one with the sanctions, a good dance so at the Amma war, and post a winnie will be a bet me a frame, it was 0245 385109. Adabov Company Limited, say a dance somebody, and you're not one more a usimpitim. Asante TV, yes, so Mosompa.